Macroeconomics, yɛde akokɔ borɔfo mu ne ayi. Me nuanom a ɔmo tie, Kwaku Antwi, Kwaku Antwi mu, ɔno ɔyɛ ɔmo ne to towinfoɔ na ɔmo wɔ Atafoɔ sie no, ɔmo abie mu wɔ hɔnom dendenden, magazine adum ne ade ebi. Ɔmo aka macroeconomics na sɛ ɛyi obi ka NPP baako sɛ inflation, ɛno ne aboa bɛn. Wobɛkyerɛkyerɛ mu sɛn na yɛahwɛ how we can build a resilient macroeconomics for development? Yo, krakye, me da ase. Sɛ yɛka borɔfo macro economics a, ɛso no nso so no nyɛ adeɛ a ɛhu. Deɛ ɛpa akyerɛ ne sɛ ɔman ne sikasɛm ntotoyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma boɔ ɛntua mmirika kɛse, na adwadifoɔ nso kɔbɔ besia a, bosia nsiho a wɔbɛtua no ɛnyɛ kɛse. Obi nso kɔ aburokyi akɔfa nneɛma aba abɛtɔn a, Ghana sika a wɔbɛsesa de akɔ dollars no, ɛboɔ no nso ɛnhuri nkɔ soro ntɛntɛntɛntɛm. Saa nneɛma nyinaa na ɛka bom no sɛ ɛtumi gyina faako kyɛ a, yɛsɛ yɛwɔ macroeconomic stability. Ɛba ne sɛ adwadifoɔ ho tɔ wɔ mo, inflation ɛgyina faako, wokɔtɔ adeɛ a wo plan next week a wobɛkɔ, ne boɔ no gyina faako. Obi a ɔkɔfa nneɛma a, ne ho tɔ no. Aban ankasa nso ho tɔ no. Ɛba ne sɛ aban project a wɔyɛ plan, ɛyɛ projections a yɛayɛ next year ne next 6 months ne deɛ ɛkeka ho no, nneɛma bɔ no gyina faako no nti na aban sika asɛm no so no ne ho tɔ no. Ɛba ne saa na asomdwe ama aba ɔman mu na ɔman nso ɛtu mpɔn. Sɛ yɛhu macroeconomics no, yɛn nyina ne baabi a ne yɛgyina, baabi a yɛfiri baa ne baabi a yɛwɔ, somewhere 2023 around June, July, inflation kɔɔ soro to an extent sɛ yɛbɛnya about 54%. That was 2022 December. December ɛde ba wei, 54%. 54.1%. Percent until 2023 December ne abɛda bɛɛ 20, I think it was 32 na ɛbaa 30, as if sɛ yɛayɛ adeɛ. But come to think of it, wowɔ inflation double digit figures somewhere, tens, twenties, thirties, and yɛno ne deɛ ne ɛwɔ mu. Ɛbɛyɛ dɛn yɛnya nhyehyɛe pa sɛ aban hwan, who are the people involved, hwan mu na bɛtumi aboa, kwan bɛ na bɛtumi afa so anya nhyehyɛe pa a nsɛm a aka yi, deɛ ɔdi dwuma a n'ani agye, deɛ ɔkra nneɛma a n'ani agye, deɛ ɔkɔ bank akɔbɔ bosia ayɛ adwuma a ɛhaw bi anim na obia ho atɔ no ɔman mu? Meda ase. Sɛ yɛka macroeconomic management a, ɛgyina institutions mmienu so wɔ ɔman biara mu. Ɛfiri 1945, at the end of Second World War, ɛna nimdifoɔ bi a yɛfrɛ no John Maynard Keynes, na ɔyɛ Scottish, na Second World War no mu no, na ahokyerɛ aba wiase paa. Wo produce adeɛ a yɛntɔ, nti unemployment aba, ohia ba. Ɛna ɔhwɛ yɛ hunu sɛ problem a na ewiase economy na eface no ɛyɛ lack of demand. Amanfoɔ ntɔ adeɛ, kyerɛ sɛ amanfoɔ ni sika nti na yɛntɔ adeɛ. Na that time no, na policy a obiara yi so yɛ Adam Smith policy, sɛ ɛma aban mfa ne ho nwurawura adwadie mu wɔ ɔman no mu, ɔntentena na ɔnhwɛ private men na ɔmo nyɛ business. Adwadifoɔ no anyɛ ɔde ɔmo yɛ. Exactly. Na when na John Maynard Keynes no ba out sɛ Adam Smith policy no ɛnyɛ adwuma bio up to that time no, ɛno nti na ama wiase brɛ no, na mmom aban ɛmfa ne ho nhyɛ adwadie mu, aban ɛnhyɛ aseɛ spend kɛse wɔ ɛ ɛ ɔman biara mu. Sɛ aban spend yɛ, sika no ba bɛdi amanfoɔ hɔ. Amanfoɔ nya sika wɔ moto, wɔn bɛhyɛ ase ayɛ sɛ aspend. Atɔ. Eti baa ne saa no, Britain no firi o, nanso no Britain fo amfa na afutuo no anyɛ adwuma, ɛna US fo de yɛ adwuma na ɛyɛ wɔn economy no, they came out of the Great Depression. Sɔre gyina kamakama. Ɛhɔ ara na Britain fo nso sɛ aseɛ sɛ afei asɛm na ɔkan no yɛde bɛyɛ adwuma. Eti efiri saa mmerɛ no, policies mmienu na ɔ provide yɛ. Yɛfrɛ baako fiscal policy, yɛfrɛ baako nso monetary policy. Nti efiri 1945 eba nyinaa no, policies mmienu na yɛde manage economy biara. Wokɔ Bank of Ghana, deɛ ɔmo de di adwuma ne fiscal policy, monetary policy. Policy. Fiscal policy no yɛ aban deɛ. Aban na ɛhwɛ saa policy no hyɛ ne nsa. Ɛne sɛn? Sika a aban bɛgyegye no within the year no, ɛyɛ sɛ saa sika no ɔhwɛ ho na ɔsan spend. Sɛ ɛkɔba sɛ ɔspend ma ne boro so a, kwan wɔ hɔ a ɛsɛ ɔfa so manage. Ɛno nso so ɔde ne nyinaa bae. Onya deficit a, kwan bɛfa deficit so no yɛ kɛse a, ɔde ɛho ɛho solution hyehyɛ bae. Bae. Okay. Ɛna sɛ inflation nso kɔ soro a, ɔde ho solution nso bae. Ɛna monetary policy no nso so no, ɛyɛ central bank deɛ. Woba Ghana ha a, yɛfrɛ no Bank of Ghana. Nti ɔno nso no deɛ a ɔyɛ ne sɛ sika a yɛde di dwuma wɔ mu no, ɔno ɔhwɛ soɔ. Nti wohwɛ yɛ sika bi a, yɛ sika yɛatwerɛ so Bank of Ghana. Kyerɛ sɛ ɛyɛ Bank of Ghana agyapadeɛ. Nti wɔn wɔ expert a wɔn tumi determine sɛ saa afe wei adwadie yɛ sɛnea ɛkɔ no nti yɛhia sika sei wɔ Ghana. Nti wɔn supply sika wɔ ɔman no mu de adi dwa a, wɔn yɛ very careful. So wɔn over supply supply sika no a, ɛde inflation bɛba. Ana sɛ sika wɔ ɔman mu soso a, ɛmma mpuntuo nkɔ so. Nti saa adeɛ no ɛhyɛ wɔn nsa, yɛfrɛ no monetary policy. Ɛno nso boa ma ɛcheck inflation. Sɛ sika no ɔmo pump no bebree bɛgu system no mu a, inflation bɛhyɛ ase akɔ soro. Ɛna aban side nso, aban nso spend sika ma ɛboro so bebree, ɛno nso de inflation ba. The same result na bɛba. Nti saa nkurɔfoɔ mmienu, institution mmienu, wɔn checks and balances wɔ hɔ. Nti central bank nafu n'adwuma a ɔdie baako paa ne sɛ obetu abanfo ɛwɔ ne fiscal policy no ho. Ɛba, for example, sɛ yɛn woba ha, Bank of Ghana. Exactly, Bank of Ghana. Obetu abanfo sɛ kwan a wofa so tu sika gu mu yi. Ɛkwan a wofa so tu sika gu mu yi ne kwan a wofa so wɔ spend ɛne kwan a wofa so bɔ besia no, ɛde asɛm bɛba. Nti so amfa saa afotuo yi ama aban anyina ne nan so andiscipline aban a, na aban kɔ so yɛ a, ɛde ahokyerɛ bɛbɔ ɔman mu. Ɛno bi na ɛbaa 2022 a nsusuasoɔ still a yɛntumi mfa te nwieɛ no. Ana bank, central bank, ɛyɛ aban so ne ho kyere no na ɛduru baabi na ɔpɛ bosea na wayɛ na ɔnya bi a, wobɛtumi akɔ Central Bank of Ghana hɔ akɔbɔ bosea na ɔde abɛdi ne dwuma. Na Ghana yɛahyɛ mmerɛ bi a yɛfrɛ no Fiscal Disciplinary Act. Ɛni kwa sɛ aban bɔ bosea, ɛba sɛ ɔkɔbɔ bosea Bank of Ghana, ɛni kwa sɛ ɔbɔ ma ne boro 5% of previous year's revenue. Eti saa nneɛma nyinaa yɛ adwuma yie pɛpɛpɛ, akrakye pani ahokyerɛ ne mma ɔman mu. Ahanom yɛnkyɛ mu. Macro obiara economy nte no, ase. ɛbɛgyina. Saa aban wɔkɔbɔ bosea firi central bank, ɛni kwan sɛ ɔbɔ boro 5% 5% of the previous year. Previous year's revenue. Nti sɛ the previous year no wɔyɛ 5,000, yɛmfa sɛ 5,000 Ghana cedis ɛne ɛnyaeɛ a, ɛne ɛnyaeɛ a, revenue, ne na ahokyerɛ aba no sɛ wokɔ aba, Bank of Ghana Bank hɔ. of Ghana akɔ akɔbɔ bosea, wontumi mmɔ bosea a ɛboro 500 Ghana cedis. Ɛni kwan sɛ ɛboro 5% of that amount. Which is 500 Ghana cedis. Eti in this case no, sɛ aban ɛhyɛ central bank sɛ kyenkyena a megye ama no aboro so fa bra, ebi si 2022. 2022 sɛ woka no, woka sɛ inflation December na ahit 54.1%. Ah no, ma ahokyerɛ aba, obiara complaining, everybody was complaining that year no. Wonim sɛ nea ɛsi yɛ ɛka dodoɔ a na aban deɛ no, sika a aban boaboa ano de kɔtua ɛka a yɛde ho nsi ho, yɛfrɛ no debt servicing, na 2022 na ɛyɛ 72% of government total revenue. Debt service no nko ara? That year no nko ara. Principal no koraa da nkyɛn baabi o. Principal no deɛ no deɛ nka ho. Yɛnkɔ wei, ɛbosia no ho nsi ho ɛho kwan. Nsi ho 72%. Wo sika ɔnya no nyina ɔha mu nkyɛmu 70 yɛde kɔtua. Very good. Yɛkɔtete ɛbosia ho. Eti yɛmfa nsɛ na aban sika nyinaa yɛ 100 million a, wɔde mu 72 million ɛkɔtua ɛka yɛdeɛ ho nsi ho. Nti ɛbaa sa na aka just 28%. Nti aban ho ɛm sɛ ɛfiri sɛ ɛbaa wiase, aban ho nkyerɛ no sɛ ne ho kyerɛ 2022 da. Nti ɔbaa sɛ aban pa central bank kyɛ, ɔsrɛ no ɔmma ne sika 5% ɔmfa nto nkyɛn. Akebraba. Eti sɛ wobɛka yi a, ɛbaa saa no fori, ɛfrɛ ne sɛ Addison na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie. Ernest Addison. Ɛnɛ saa de sɛ ɛyɛ governor no. Governor ɛnɛ. Enti ɔno ana nu mu ɔse IMF mpanimfoɔ ka aban mpanimfoɔ baa ne fie bɛpaa no kyɛw sɛ sika no saa mmara no da hɔ no ɔmmu so. Ɛnti saa the economy was going to crash. Ɛfiri March 2022 saa aban anya ntu saa namɔ no nka akatua koraa wɔntumi ntua aban adwumayɛfoɔ akatua. Nyɛ na kɔma haircut nsɛnsɛm bi ba. Enti deɛ ɛno deɛ sɛ yɛ yera debt exchange yera. Enti ɔpene so, enti ɔprint sika. Sɛ wohwɛ 100 cedi ne 200 cedi no a, ɛfiri 2022 ba, yɛ sika bebree na wofa a yɛ ɛwɔ so yɛde prɛ 2022. Ɔprint as much as 70 billion. Ɛnte saa nka aban wɔnya sika mfa mu ɔman no. Enti ba ne saa pɛ na nneɛma agye nsɛm. Nti na ɛkɔ na wieɛ no, inflation kɔɔ yaa kɔpem 54.1%. Sika bɛgum ba, nneɛma no a yɛde tɔ no nni hɔ. Ɛsɛle ɛkyerɛ sɛ deɛ baa ne sɛ sika no aban kɔtua nsi ho no a, ɔhu ne sika no ɔsesa no into dollars, aburokyi deɛ no. Nti wosesa no into dollars a, na dollars ahyɛ Ghana ɛfiri sɛ aban ka sɛ wɔyi sika a ɛso paa. Ɛba ne saa pɛ, dollars no aban yi sesa bebree kɔtua nsi ho. Nti adwadifoɔ, ɛyɛ me nua yi ne ɔmo a ɔmo kra nneɛma no, ɔmo pɛ dollar no bi akɔtɔ akɔkra nneɛma a ne ho ayɛ den. Nti wobɛkaeɛ a, January 2022 na exchange rate no yɛ 6.5 per Ghana cedi. January to October 2022 na ɛduru 15 Ghana cedis. Yɛno na wosɔre anɔpa na ɛkɔ asɛ one day one move. Eti mekɔ sister bi wɔ sɛ mekɔtɔ adeɛ awia ketee bi. Na meduru hɔ no, na adeɛ no a mekɔtɔ previous day no, madi ka atɔ bi. Mekɔɛ no, watom na mesɛ, "Ah, na wobɔ yɛ po paa." Ɔno ɔsɛ nya mia o, nneɛma a ɛnnɛ mekɔɔ sɛ mekɔfa no ma ne nipa no aduane no wie yɛ ɔmo yiyi ama me o. Ɛhɔ a na mehu sɛ ɔna nya call nti owie yɛ a, na ɔsɛ nneɛma no mu nya ɛboɔ no asesa. Ɛna ɔka kyerɛ nam sɛ nti wobɛ transfer ama me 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 ama etua na awia bere yɛ ade ade yɛ ɛsi deɛ gyina hɔ a. Eti that time na kyerɛ sɛ ahokyerɛ abɔ ɔman mu ne nyinaa, firi sɛ one, aban aspend ama aboro so ma sese no wabɔ besia ma koduru baabi a ɛwɔ bosia ne si ho no deɛ, ɔman no akɔtɔ ɔhaw mu. Eti exchange rate koduru 15 na ahokyerɛ aba, inflation 54.1%. Enti central bank na obetu abanfo no mmom no krakye wotie deɛ meka no. Nti o paa. Ɔno mmom ne aban no abɛda ne sɛ ɔma ne sika, enti afotuo no ɛwɔ hene nti otu no fo ɛnyɛ yie. Edi ka wɔntu abanfo ma aban abɔ besia ma koduru baabi a yɛntumi ntua ɛbosia a yɛde ɛho nsi ho. Nti macro economy no, efiri 2022 ba no, ɛna ahokyerɛ hyɛ ase sɛ bɔɔ ma nkakra nkakra. Nyame adaworoma, inflation aba fam a ɛsɛ ababa ɛbɛdu 22.4%. Yɛnhwɛ macroeconomics, microeconomics arrangement a na ɛwɔ hɔ a ɛma ɛkɔduru sɛ at a point about 72% of our revenue ne GDP yɛde kɔ akɔ service debt. Ɛdeɛn na ɛkɔɔ kyiwa ntɛm a ɛbɛduru saa mpɔmpɔ so? Of course, menim sɛ COVID by 2019, but 20 obi bɛka sɛ we got some absorbers bi, injection bi, capital injection bi from World Health ne ade, but woyɛ economist, ɛdeɛn na ma anaa ɛdeɛn na ɛbɛma ɔman abɛduru mpɔmpɔnsoɔ sɛ wo sika wɔnya nyinaa wode mu 170 kɔ akɔtua ɛka? 72. 72 kɔtua ka. Bida ase, krakye panin. Ɛhyɛ aseɛ meka sɛ ɛyɛ Bank of Ghana na sɛdeɛ sɛ obɛtu central ɛyɛ abanfo. Na saa the year 2022 no ɛyɛ case study year for Ghana. Ɛbaa ne saa no na central governor no, ɛfrɛ sɛ governor of Bank of Ghana no, Ernest na ɔno Addison. Ankasa wayɛ confused. Ohun afutuo mfa ma aban, ɛfiri sɛ afutuo a kɛsɛ nkɔdi ka ba aban sɛ aban bosia no ɔbɔ ne dɔɔso. Nti nka ɔno wode san kɔka sɛ masa Exactly, ɛsɛ wɔn nsisi sɛ bosia a wɔbɔ no gyae. Nti wontumi nhwɛ ha sɛ aban woyɛ aban na tumi wɔ nti ne ma hwɛ wo saa sɛ yɛ deɛ ɔpɛ. Tam Obama baa Ghana 2009 no, ɔka sɛ we should try to build strong institutions. Asɛm na ɔka no mu ɔdu paa o. Onim sɛ wɔn man mu hɔ no, institution na ɛyɛ adwuma, wɔn yɛ independent. Wokɔ America, wɔn treasury no, wɔn central bank, wɔn frɛ no treasury, ɛyɛ independent. Wo president wontumi nhyɛ ne sɛ ɔnyɛ adeɛ a against mmara no, ɔnyɛ. Ɔnyɛ. Ɛna wontumi nyina di because ha nso so deɛ wanyɛ a, ebi a ne akɔ yi n'adi. Yɛbɛpɛ kwan bi apam ho. Aha, enti deɛ bɛyɛ ne sɛ ɔde amemmenemfe bɛyɛ deɛ kɔfa yɛ problem nyinaa baa ne sɛ between 2018 and 2021, aban bɔ besia Eurobond kwan $11 billion within this short time no. Apart from ɛyɛ bilateral loans ɛne special loans ɛka ɛka ho no, wei nko ara yɛ Eurobond nko ara, domestic deɛ nyamae. Enti ɛkɔduru 2021 ending no, ana World Credit Rating Institution wɔn baa out no, wɔn hyɛ aseɛ September 2021, ɛna wɔn hyɛ aseɛ sɛ Ghana baabi a sika asɛm no gyina no ɛnyɛ koraa, nti wɔn mo bɔ ɛbesia no, wɔn hwɛ yie. Nti ɛyɛ three institution, wɔn nyinaa no kɔ bɛnkurom ɛbɔ wɔn ne yan. 2021 baa na wieɛ no, ɛna Eurobond wɔn sɛ Ghana yɛ mmɔ mo besia bio. Na before that na year bia na aban bɔ besia $3 billion ɛde bɛ fɛndi cedi no. Nti ɛhɔ nom no yɛnya shortfall Nti 2022 ɔmo ka sɛ ɔmo abisa na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ akɔ ahokyere mu. 3 billion no ɛkɔfa no wɔ he? Na wode deɛ increase supply of dollar ama exchange rate agyina. Nti before 2022, exchange rate na agyina kakra nyinaa ɛnan sɛ na aban ɛbɔ besia 3 billion per year ɛde bɛ defend cedi no. Nti 2022 nka sɛ ɔmo abisa yɛn bio na yaso ayɛ hye. Afei deɛ reality no hɛte yɛn. Reality no ba bɛfɛsi yɛn, ɛna ɛkɔbaa sɛ aban dwene ho ano sɛ ɛne yɛde e-levy bɛba. Ɛna na ɔsɛ sɛ yɛamfa e-levy no amma deɛ ne yɛwu. Yɛwu, economy no bɛ crash. Aye. Eti wɔn nso wɔn nso wɔn nso na ɛkɔbaa sɛ deɛ ɛkɔbaa sɛ krakye question no bi sɛ na mi yi adodo. Nti na tam a wɔn kaa sɛ wɔn mu abisia bio no, credit rating agency na ɔmampanin ne finance minister na wɔn bu afu wɔn sɛ nsɛm wɔn de ba out ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛka dɔɔso, yɛntumi ntua brabra. Meanwhile, 2021 ɛkɔ ending no, yɛ use 57% of our total revenue yɛde fɛ service yɛ debt 2021 no. Nti wɔn kaa sɛ ɛnyɛ nokorɛ, yɛ hit 2022. Afei ɛka a yɛkɔtua no ho sɛ yɛkɔ hit 72%. Afei na aban no hu sɛ credit rating institution na wɔn kaa ne yɛ nokorɛ. Cause kɔm kɔ so bɔ yɛ besia a, nka 20 yɛhu kwan yɛbɛfa so ebi kora atua ka. Ɛbɛboro 72%. So nhuro nti saa deɛ deɛ kɔɔ ham paa ne saa 11 billion a aban ɛbɔ 2018 to 2021 within this short period, ɛna ko balu yɛ ka ama ɛka no nso no, afe bia wobɛ service, wobɛtua wo nsi ho. Nti ɛkɔ baa saa na kyerɛ sɛ servicing of debt no a move from 57% of total revenue in 2021 to 72% of total revenue in 2022. Hwɛ, bosia 11 billion yɛ kɔbɔɔ yi, in other jurisdiction anaasɛ other place, ɛbɛka sɛ ebi a mede abɛ build the factories anaasɛ mede abɛdi dwuma bi a ɛyɛ ɛno abɛtumi atua no ɛsaa ka no. Nti ɛduru baabi a, yes, nka wobɛka sɛ yɛabɔ bosia ɛde akɔ ahokyerɛ mu bi a mmerɛ tia wɔn bi, nanso but long term no, long term no yɛbɛnya ho mfasoɔ. Yɛn no, mehu baabi a yɛde sika no dwumadeɛ bi a yɛde di yie bi a, in fact, sɛ ɔkɔbɔ bosia san de akɔ akɔtua kadeɛ a ɛhyehyɛ bɛn no. Sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ sɛ madi ka aka sɛ afe biara firi 2028, 2018, 2018. Na yɛbɔ besia ɛyɛ 3 billion. Saa 3 billion no, wobɛbisa sɛ ne yɛde yɛ dɛn? Ne yɛde mu dodoɔ no ɛkɔtua ka yɛde ahu si ho. Enti bosia ne yɛbɔ no, ebi wɔ hɔ a ne yɛ sika no bisa kɔtua ka yɛde ahu si ho, na kakra ka nso aban de ayɛ pro, ɛna project a na aban implement. Ɔbaa power no na nado aban no na project no dɔɔso dodo. Krakye fɛ mitaa ka saa asɛm ɛne wei. Korɛ paa. Wodi project bebree ba na wohu ne sika ho da hɔ a, deɛ bia wobɛkɔ ahokyere mu, you be forced to go and borrow. Wohwɛ Nana Addo aban a, ne ti yɛye paa o, ɔbɛtu sika nkasa. Maame mbobɔ bi so bi nkyerɛ wo. Na ɔbaeɛ na contract a na previous government no wasan bebree, loan contract, ɔbaeɛ na saa afei sika na no na ayɛ ɛbaeɛ de $340 million from India a yɛde bɛyi Ɔpem railway so. from Tema akɔ Akosombo. Ɔbaeɛ a na ɛbaeɛ a yɛyi kɔdi mpakadan no. Deɛ yɛn yɛ sika no aba ba, yɛntumi anwie. Yɛntumi anwie. Ɛtɔ so mmienu, na Canada aban so yɛ na ɔmo asign ne contract of 150 million ah, for modernization of agriculture. Na nado baeɛ a na saa sika no nso baeɛ. Nti ɛna na- ɔde na- yɛ Planting for Food and Job. Job na nka one district, one village, one dam yi koraa na nka. Ɛtɔ so bio, Ɔpem so. Mama aban baako first term no, ɔkɔ IMF, sɛ ɔbɛkae a, na yɛgye sika a yɛgye nyinaa yɛ $980 million, ɛnuru 1 billion po. Na ɔno ne time no, ɛsan ne contract no wie ne time no, emu 300 million baeɛ, ɛna ofiri power, yɛto aba na nneɛma sesaeɛ. Nti na aka 600 a 680 na nado time na sɛ sika no tranche baeɛ. no mu a, okay. Eti ɛno nso da nkyɛn a, na Mahama pɛn so no, na wa establish fund bi a yɛgyegye sika, yɛfrɛ no ESLA tax, a within 8 years time no, emu sika kɔduru 45 billion Ghana cedis a ɛsɛ sɛ nka yɛde tua electricity kaa. Na Nana Addo baayɛ na ɛyɛ 10 billion, nanso so Nana Addo amfa sika amfa ansɛfo sɛ sika no. Deɛ ɛtɔ so num, na yɛwɔ ɛyɛ yɛ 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 yɛfrɛ no sɛ yɛ establish oil fields a ɛbɛhyɛ ase atu oil 2017, mmienu, two oil fields, Tain ɛne Sankofa. Nti Nana Addo baayɛ ɛhyɛ ase produce no, Ghana's oil production increased from 91,000 barrels per day to 210,000 barrels. More than double. Nti saa nneɛma nyinaa Nana Addo bɛto ɛm sɛ Nana adwene ne sɛ sika wɔ hɔ, nti ɛsɛ ɔspend more. Wɔn ɛsɛ ɔmo yɛ nti ama projections. Yɛ spending no, yɛanhyɛ da mfa ani ankɔ Planning ho. papa nto ho. Nti wo ba wo kuro yi a wode free SHS aba, ɛyɛ policy a ɛdi sika nkasa. SHS ne ho sika so, wobɛtua teachers ka, wobɛ provide cars, wobɛtɔ school uniform, wobɛtɔ aduane ama nkora no adi, wobɛtua electricity, wobɛtua water, ɛne ho nneɛma bebree, textbooks ne nea ɛkɛka ho nyinaa. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛdi sika nkasa. Wasan nso de One District One Factory aba, wode NABCO aba, one village one dam, ɛɛ fɛn ne sɛ yɛsɛn si cathedral. Cathedral no mpo deɛ, sɛ na nka no akyire na ɔde bɛbɔ mu. Nti na mekae wo no sɛ ɛno nso bɛbɔɔ mu bi. Ɛne nti program bebree na ɔpem ɔhyɛ ase no nyinaa bɔɔ mu pɛ no, ɛna kɔduru baabi na kyɛ sika no sa, nti ɛsɛ ɔkɔbɔ besia. Ɛna bosia a wobɔ no nso no, wobɔ no afe biara sɛ wotua ho nsi ho, ɛne sika kɔduru baabi a, na afei aba n'ani so ata no ho neɛ ɔnyɛ. Nso do nsa akɔka. Wode wo nsa akɔka. And we've been talking about it, mɛyɛ Exactly. Wei nyinaa akyi no, ne asan akɔfa one Agenda agenda 111. 111 asan bɛhwim. Tama me metie saa news no that day no, na misa sɛ, ah, Ɔpem so. Ah, aban wɔyɛ serious paa. Wɔyɛ serious. Sɛ ɛka paa egu wo so a wobɛtua, wosan so de agya kyɛ hospital nko a 111. 111, how? Jesus Christ! Eti na mi ni gyidie sɛ obetumi yɛ complete. Because wohwɛ asodi ɛda aba so saa mmerɛ no na sei no, macro economy no sɛ agye nsɛm tama ɛfiri 2022 ɛbaa na macro economy no ntimi nyina yie. Nyame adaworoma, nkakra nkakra sɛ sei no exchange, ɛfrɛ sɛ interest rate no, nyɛ interest rate, what they call inflation. Ɛba inflation fam. Ɛba fam kakra nkakra. Yɛmmɔ mpaeɛ sɛ aban wei nso nkɔyɛ mfomsofoɔ ɛso bio ɛmɛ nkɔfa, cause aban no yɛ mfomsoɔ a, ɛho asotwe no ɛba me ne wo mmienu so. Yɛn na yɛte ɔman no mu no, yɛne yɛbrɛ. Ɛna nim sɛ wowɔ benkum anaa nifa, yɛn nyinaa we buy it at the same price. Exactly. Nti inflation no, nea ɛkɔfa baeɛ no, krakye panin, Mr. Asante, excessive spending excessive spending based on borrowing. Borrowing. Tama ɔyɛ saa deɛ nyinaa ayɛ, ɛfrɛ sɛ World Bank, ɔmo hyɛ aseɛ atu abanfo. Ɔmo hu sɛ baabi a sɛnea aban si bɔ besi ɛdeɛ bɛkɔ ha mu ti da biara na ɔmo ka, afe biara na ɔmo ka, but the government didn't take the advice, ɛna kɔ hit sɛ duru baabi. Afei deɛ, 2022 nso ɔmo mmɔ yɛ 3 billion bosia no bio. Na Because afei, ɛka ɔmo no a tua ba. ɔda no koraa wontua. Exactly. Deɛ wotua mpo no a ɛtwew no, ɛyɛ ho si ho. Enti mi ka bɛtumi a, nka yɛnhyɛ mmara wɔ ɔman wɔ mu sɛ ɛni kwan sɛ aban bi aba so a otumi bɔ besia boro a certain level bi. Yɛmmɔ mo threshold bi. Exactly. Sɛ nyɛ saa, ɔmo bɛbrɛ because ɔmo deɛ brɛ bɛbrɛ ɛbaa wowɔ mampanin wo mmerɛ bi o. Dabi, ɔno- yɛn mmienu na yɛbrɛ. Deɛ wowo ɛha wɔ hanom, wɔdidie, wo nnuro ne ɔno no, ɔma no. Krakye panin, wonim sɛ ɛnam saa nneɛma a ɛbɛba yi nti duru baabi meka mentumi fa ka kɔ adwuma time bia o. Saa. Ah, na m first na metɔ 200 Ghana cedis a ɛtumi di one week. Ɛnnɛ aka akra bi sɛ one day no ma spend 200. Deɛ nkɔ. How can I sustain that? Sɛm- Nti ɛba ne saa na dabi obi nipa ɛhahae so ɔhunu because exchange rate ni kɔ soro pɛ, ɛbɛma oil fuel bɔ akɔ soro. Akɔ Ɔman yi soro. mu ɛna wodo kaa kɔ suo a, na me kaa me fill tank na ɛboro 1,000. So, ah, So ɔhunu na wɔka sɛ da bia wodi akɔneaba akɔneaba akɔneaba, wode pɛ nyinaa bɛtɔ fuel so Ɛso ɛgya ba amɔbɔ. sɛ ahokyerɛ ba ɔman no mu ama obiara bɛ complain. Mr. Asante, meda ase. Baabi a obi a wotie Nkwantana sɛ ɔpem so de 104.7. Ɛnɛ me ne mpanyimfoɔ twotworo paa na ɔasɛ deɛ onim dada no. Mr. Ade Asante a wote ne nka, economics lecturer, Kumasi Technical University.